na Reverend Frank kusinkansa papa nankasa bafia papa bacho akwaba enua papa bacho bibia boko de nyame ando eda yankopon ase enti bacho obetuma dwane Facebook live obetuma hwe papa Facebook live anene mpamfo nyina bafia aya henkan wo hwe Facebook na ko YouTube baby aya henkan 93.3 FM o Facebook aya henkan 93.3 FM o YouTube utie yankopon ase na de kire wadwen so fafa hono papa pon de number so ebetu dwa na de kire so bia oni ensumum papa misama ko babium me mpacho ye nua e pacho me pacho nondu no abapon simenum enti dia ke papa nyame sembre na so enti se me de Nelson now so de Reverend Frank Nkansa yeah papa ko babi mti dia ke nyina yo dia yanko pacho me dance pa we do bi bisa say na de na anwumre yin so ye wa ha say nyame de na sorry King of Grace Chapel share yensa no ya ye radio so adwuma bibiri ada radio station binmo ekọ anaju dumienu ni apa homache no 9 ni radio station bibiri aye na ahinkan so baaye no nyame adomama yakwanya bibiri wo so but asore no King of Grace asore no mumpanifo ena asinkonwa said ye ba radio so anaju na ye Kenya mi asam na ye koji nyame ma nkofo etie yen bibiri wa dance a saa dwumadie wei wa fa so enya adanse bibiri ayarefo niema kese nti hu ni se e wo se ahenkan bayin so itimi na ye de edwumadie ni bi eba nti enene da edikan King of Grace Chapel adomomre and I say Grace Time ye wo radio station ahoro nyina no nyame afa ebinom so sponsor yen na ye di dwumadie na ba because ye jai na nsen wo radio station back no nkofo hu yen ya jete ya sunbu adamu nye biem adamu nye sei nti wo se dura na ju sei ya nkofo bebre wono ma omhi oje o penyame asmeti wakwa adwuma ba wabre obi kro ho ntimi na but nyame asem etimi eboa no na afi obi o problem so nti adwumadie sei ne ye no ye baso na ye de edikanti no ye baso ye worship hour ye nya wa ha no ye 1 hour pe 1 hour sa 1 hour no ye de ye ne ma bibiri na enye easy sa nti ye de 10 minutes so but say Reverend Bosheba Jack odi enimi asore Ewrade owie ye na na etie nyame asem be 20-25 minutes be 5 minutes in term no na ya bo mass prayers ama o ma etie afi wi prayer request e be bie phone in no so obi wo mpai borders rebia o de aba na afi ya fabric kakra na ya bompa ye ama no ti nyabri ni bibira anke penso ankan radio kese nti won awa no wacheche no senia wa ho de nti o ma etie yen anadwi fi anadwi ikono so hu adwumadie ni se Ewrade asoma yen na de mfaso bebre wo ho a na wo se won so na ache wo so yemu na oboa ye ni timi 3 hours nim na ye ba ye de ho ato se ye beboa nyamema nti dwumadie no enne de ya ba he no Vision Vocational School run director no aso ya sene and afi Mrs. Mary Nkansa Anointing Lady Enterprise ono so aso yemu anadwi na edwa de bia no nundu bope ye ho akosi se duba akobebo enyumre mini nuanom nyame nkrofo nyame ngosra ene wo fie ha osofo Bosheba Jack ono obi o miemi ansanko no so ono aso na edi animakọ odumahin wenu sazo na asori pani oye financial chairman ba ko pe Elder Michael Techi ono so waboni jacket mu a ubehu ya Facebook ahenkan 93.3 ubetimi ane akọ Facebook 93.3
afi numbers a ubetimi asende o prayer request ana bibi afa so no minim se papa kese o tie fide na chi no o de betudwa amai papa wuram na menye familiar with your numbers and okay and the WhatsApp any SMS lines no 0594 841 044 0594 841 044 WhatsApp line and SMS. So one for Facebook, for the WhatsApp and SMS. To a prayer request now. Yeah, and now BB out the Fabia WhatsApp 0594 841 044. Medase papa afi brinaso brene kakra ko ebraso se yefro akọ odum ahemanim militi do eni yen sori ewurade eni yen kanfu ewurade eni yen peje ewurade sanse ye nyankopon ye yesode ewurade ayo seba ayen kwai yesode ewurade be bia wo biara samri e osori emre na osori na chi no ewurade asemo ba wo nchen a odofo obeyen hira yesode ewurade ka che nwa bi na nwa bi ka che nwa bi se emre na du se yesode ewurade emre na du ka ba do shada ripa ko shahadi bosa onko nenyo nyam sawu onko nenyo nyam tawu hizo nenyo nyam sen asi oh yeah ya bara Jesus bani nyamushiro nanaji asi oh yeah bese onko nanyo nyamsawu mahadi kidi baha anaje onko nanyo nyabata Hisa when you namusay asay inana juyo Hisa when you namusay yatu nyamrose uwo fiono onko na nyamsawo kachi ngadese onko na nyamadawo Hisa wanye nyamusrai asasi oya bara nyamudakanyo Hisa for we worship you in the beauty of your holiness. Anachi onko na nyo nyamusawo ya bara woko na nyo nyabata Kristo wari nyamusnai abara asasi wo ya bara echafa wati akai Kristo wani nyamusaya nekoziba eti aje kwa wona wo ya nne yi aje kwa wona handi bibrikane si anna bakoba ya nne mesi aje kwa wona wo ya nne wo ya nne Jesus, I take our now. We are in you. We are in you.
Mr. Jesus, I take what we could Jesus, Jesus, wahini fatawo, yeah, wahini fatawo, Jesus, wahini fatawo, wahini fatawo, wahini fatawo. Minyame wa heni fatawo adubaje wa heni fatawo mese wa heni fatawo damrimo wa heni fatawo wadi in every day mese na uye nyamyo mese maje kwa wa heni fatawo choboy wa heni fatawo Minyame wa heni fatawo wahini fatawo ayaduke atenkwa wahini fatawo evadi chiwa yenye wote chiwa nasi minyame wahini fatawo wama menwa mema wamo wama mensaya mema wamo wama menwa mema wamo ajubunya wama menwa mema wamo afimu wama yansaya mema wamo wama kandia chova yeso wama wamo we are do Mrs. Wama yemwa yema wamo wama gasi bia sisi yema wamo asira wamo aribunya akaya su yene wai oh yegede kwa ni yefiye ya bara di na gubo awudi abuni say I know I see what better say I knew where you were coming say I'm with your pleasure with you I can't the future for cat say ya cried the cranny ya bushay would you would you do you say I knew where you were say I'm with you to say you Ampara oni yeneti no ofia to be oni uchika na to be onyami tufu oni yenedi no ye mi tufu oni yenedi obi ti asia oni yenedi no ye eyampo wa oni wo aka no ye ana mi tufu oni yenedi mama ami tufu oni yenedi nuye oni yenedi nuye ya bara shabra mu oni nuye ya ami tufu oni yenedi nuye ya ami tufu oni yenedi nuye oni yenedi nuye kuba saba oni yenedi Adona me tufu oni yenedi nuye amen oni yenedi nuye
2021 we are yami udi ye ekabata yatumane yedawasi makori Ansado Jesus Yeyi waya Ansado waya biama yeti Yedawasi Ansado waya everyone mina Yeyi waya Ansado Yedawasi Ansado Yeyi waya Ansado Yedawasi Ansado Yima mo Nakayen yase kra wa uteri anya wa wa uteri akaya iro say yesu adarumo nakawo wa say kra ekawateti abasai sanya radi adarumo eka 2021 eka yesaminemo eso radio nakaya yira nakaya zego sanya yesu adumra nyaria yemero yi yatuni way elitimi ka anasi ano ninjuma midamika Jesus mikavulo ano ninju anajimika mikavu ano ninjuma pa aoye mayadenina midamika mikavu mede ano ani ninju yatu say oh yakopon na metujum mesujumi basaba bawo bekubasaba mesi uyo tubu ayandi libre akosa anonime uradi kwaku mediame mekavu ikaye anonini ejuma bawa ya mayinti yedeka aigajefu ayagavu meje anonini maha ikaba pejabu sani ya chubani se mika nini juma bawa ye midameka miwi yame mikavu meje nini ju mese asam papa bia matenese oye anaji asam papa bia matenese Yesu Kristo onu yada oye yatumane oye abo oye minyami tolomo kanidi rasote asam papa bia matenese oye asam papa bia na fingasa kawaso ni se Yesu dia wayada oye minyami sorry, not to do
for yeah yeah to you when chat what Nyakupo wayemu etimu maye nyeko na wafa suro asu mahadi kibrataba wayetema oh nyeko wamu na oni ya eno akuli brikada eti kristofu jidifu ayanele bekosa usuma nugarimu binyame mujina yeyi Christopher 2021 Jidifu Nugarimu our strength that is thy word our end hey is that real from the Lord. Just sing this song. Our strength, thy grace, our did our word. Our is Papa, sing with me. Our strength, thy grace, is thy word. Our end is thy glory. So captain of Israel and guide of the Cedarites above. Ye beneath the shadowy abide the crowns of the protecting love. Hey, our strength. Hey, the grace. Well, Ospak, your times you were Amen. Pajo Sauti ya dawase se woni abom asori ewurade. Se de ka kire ne ebre no esua. Na so se manage na ne nyame de ahye yensa anadwi no. Eye ni nyina. Enti brembre no yetie Nyankopɔn asem. Yetie ewurade asem. Asem a ye ne wo cha nwumre no eyetietia. Brofoka asem say patience pays. Abotre etua. Patience pays. Eno ne ye ne wo che. Na enwumre no ye behu se yenya abotre ewo bibia ye mu a ye benya nkurimidie ewo mpa. Praise the Lord. Ma yankinka nyame asem brininti wo Hebrew for ngoma no etinsia enyemu du miensa ekosi eduonu no ewia ebesa kan James chapter 5 verse 7 eba ebesa kan 1 Peter chapter 2 verse number 18 to 20 na ekwan bemo yakan Psalm 37 verse number 7 no na yafa points wom na yagina so ere abompaye
pacho webia obetimi akenkan Hebrew for ngoma no eti ensia jemu dumiensa akusi aduonu eti finsam se onyankopon bɔhye Awurade bɔhye akenkan ne se na onyankopon hye Abraham bɔ no na onyankopon hye Abraham bɔ no na oni de ɔson sene no a na oni de ɔso sene no a ɔbɛka ne ho ɔbɛka ne ntam nti ɔka ɔno ara ne ho ntam toa so sɛ ampara inhyira na mɛhyira wo enhyira ɛna mɛhyira wo na wadɔre na mɛma wo adɔre na ɔtoo ne bo ase twɛne aha na yɛasɛm ne tiri na ɔtoo ne bo ase twɛne saa no ne nsa ka bɔhyɛ no hallelujah amen anwumere yɛ nyinaa yɛte yɛ papa yɛ nana Abraham yɛte ne ho asɛm ɔne Nyankopɔn adamfo fa kɛse a na ɛda wɔn ntam na Nyankopɔn na Abraham pɛ n'asɛm na ɔno Nyankopɔn so ɛpɛ Abraham sɛm no yɛn nyinaa nim sɛ ɛbere bi du ya Nyankopɔn ɛde bɔhyɛ kɛseɛ ɛma Abraham na bɔhyɛ bɛn na ɔde ma Abraham Nyame ka kyerɛ Abraham sɛ mehyira wo hyira na mehyira wo na Awurade pɛ sɛ Abraham hu sɛ ɔno Nyame a wɔkasa no onye Nyame a ɔkasa a ɔdane na no enti bɔhyɛ a ɔhyɛ no ɔse na ɔpɛ sɛ Abraham ehu nti no ɔno Nyankopɔn kasa ɛka ne ho ntam sɛ Abraham nea meka kyerɛ wo no sɛ wo me ne wo pam na mɛhyira wo no na mɛma wadɔre no me Awurade maka me ho ntam na ntam a maka no kyerɛ sɛ me nnane ma no da amen praise the Lord hallelujah enti saa bɔhyɛ yi ɛyɛ bɔhyɛ a na ɛso ɛno asɛm yi asɛm a na me ne King of Grace ma ɛkyɛ na nwumere bi hu no yie sɛ ɛwɔ sɛ me de baabi awuraduo yi na no kɔdu na anadwi wɔn afei no wɔboa wo sɛ ɔkɔ kɛtɛ na so no meka kyerɛ wɔn sɛ Onyankopɔn ɛne wɔ bɔhyɛ bi na saa bɔhyɛ no ɔne wɔ no nea waka afa ho no Awurade nyɛ Nyame a odi atorɔ na bɔhyɛ no ɛyɛ dɛn a ɛbɛbɛm hallelujah amen enti bɔhyɛ no Onyankopɔn adamfo ne Abraham na ɛyɛ dɛn ɛna afei bɔhyɛ Nyame ahyɛ Abraham no ɛkyɛɛ saa ɛkyɛɛ bɔhyɛ no mu no ɛnsɔyɛ ɛwowɔ Abraham efisɛ odi burumfie ɔha na bɔhyɛ no Awurade ka sɛ obehyira Abraham na n'ase mu aba ɛrebɛdi n'adeɛ no ɛnyɛ Eliezer no na saa bɔhyɛ no mmɛm na ne yere Sara nso anyini ɛma mpo atete ɛne nipa sɛm nti no wɔde n'abaawa ama ne kurukura ama ɔne n'ada ɛne n'awo na bɔhyɛ no Awurade aka no ɛmɛm na bɔhyɛ no ɛkyɛɛyɛ na ne kyɛ mu no Awurade a ɔka ntam a odi so no ɛberɛ Sara nya emfie duokronkron no Awurade ma ne wɔ yi anwumere ni mepɛ sɛ meka kyerɛ wo no sɛ Nyame paa na ɔne wɔ Abraham de a ɛmfa wo ne nsɔyɛ a ɛwowɔ ɛmfa wo ne nea wohu ɛmfa wo nea wofam Awurade aka sɛ ɔne wɔ bɔhyɛ no ɔbɛma bɔhyɛ no abam amen enti verse 15 is sɛ na Abraham too ne bo ase ɛtwɛnyɛ no ne nsa ka bɔhyɛ no hallelujah amen ti sɛ ɔtoo ne bo ase praise God hallelujah ɛtwɛnyɛ anomire ni ɛka kyerɛ sɛ abotere etua patience space yes so obi wɔ abotere a obeduru ne bɔhyɛ no ho hallelujah amen nea ɛha yɛn sisia ne sɛ yɛni nneɛma bebree mu abotere na nneɛma bebree mu a yɛni abotere nti no yɛbɔhyɛ no yɛnu ho yɛbɔhyɛ no yɛsan ho yɛbɔhyɛ no ɛmɛm anwumere yɛ Awurade se me mɛka nkyerɛ wo ansa na wobɛda wo mpa so akata w'ani no bɔhyɛ Awurade ani wahyɛ no nya abotere na bɔhyɛ no ɛbɛbɛm mebatɔ ka verse 16 ni mame efiri sɛ
nipa ka dia oso sene won so obi no obi ya apamo a oka obi oso sene no na wode na kantam to asoma me na o intuatua no nyina to twa na ntuatua no nyina to twa entanka ene ntanka wode hye asam no mu den wode hye asam no mu den se de be ya wo bagie di se de waka no no kre to aso 17 no enu nti na onyankopon pa se oyi na tirim sam a ensachira chire boshe no adidifo pefe ode ntam gina mo se makame ho ntam na boshe na didifo no ene hefo boshe na didifo no na ya Abraham ne Sarah but yan ya Abraham asefo na boshe ni mu adidifo pefe no ene yan enti boshe awurade sheye no o ma ni ba mu ma Abraham na Abraham be wo Isaac oye boshe ba na Isaac be wo Jacob na Jacob mu na busue dum ye no a onyankopon na mo ndi go pie Misiri mo a wode won bedu boshe asase so a edidi ya bedu root so ba David so na ye ba wo Yesu Kristo no sa boshe no ene ye wo enti me dia wakafa me ho no mi si abotere hallelujah amen na wo si abotere na wo si abotere a Ewrade du bedu boshe no be bato ka verse 18 no mame na yafa nneema mienu a ensachira onyankopon ntumi nneema mienu a yafa ensachira ne se onyankopon ntimi ni atoro sister onyame ntimi ni atoro to aso so anya afutu a emu ye den ne ye de anya afutu a emu ye dere eti anadwi me ka tie wo se onyankopon nye obi a odi atoro na yenya afutu emu odere ewo nyame ho se ye nyame aka no ebebem to aso na yanya ya dwenere pe na ya dwane ya dwenere pe untabia no beso enidaso a eda yen anim numu hallelujah amen sister se bibi no watwen na onsankan a bra nye Ewrade se men kan tro se nyabotre wai nyabotre na se onyabotre a boshe no bebe mu ama hallelujah amen ka 19 no boshe no niema etim no ka 19 mama o se dey anu na ye wo se okra se a entie na etim ho a enhyene mu di ekosi entwamutam ni mu na eje kwa me ba okra seche a entie se oka seche a entie a ni obi betimase pa ye okọ temahabo a ship ni bejirejira ho a ozo wa ahoma bi a odi asom a anko tuatua no eno ne ma ship no gira ho a entimi san twimfa punim ebra ship na bejira no na sa ahoma no ente if say wa ye ne in such a way say e more dene na so bi a o se o twen bo se no ono as a say wonya okra seche a ente na okra seche a e ma ahoma ne ente no e ya abotere okay amen enye sa ebete praise God hallelujah won say seche no shape no ye no odi ade bi a yakọ no e de koloko bibi na ye kra no de ma ne ntie Yesu Kristo tie mu no de ma sa okra ne seche ntie no e ya abotere na se wo nya abotere a seche no bete na etie a ontimi nya twemtam no ontimi ntwem e na wakọ ama bose no o nsaka eti enumere ni efese ka ne se abotere etua precious pay na so bia all 10 bose no so wa abotere obeduru bose no pato famiko Yakubu muma no etinu yimu nson no Yakubu muma no etinu yimu nson James chapter 5 verse number 7 Orinya meda
dɔrinya meda ɛyɛ yakubu nwoma no yesu dɔri yankenkan yakubu nwoma no etinum kyɛmu so ɔse dɛn enti anuanom e monto mo bu ase monto mo bo ase enkosi da awurade bɛba monto mo bo ase enkosi da awurade bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɔbɛba nti wɔn sɛ enipa atwɛn awurade ba no but nipa bebree wɔ hɔ a wabɛm abu nti ɔte sɛ bɔne bi apia na ɔfi sɛ yesu mma na ɔde ne ho akɔfɔre daa no anyansafoɔ num a na ɔtwɛn ayefurukuru no wɔnne ɔni abotrɛ nti Bible sɛ ɔtwɛn yaa ayefurukuru no ma no wɔnka nea dundum yi nkwasiafoɔ no ɔmka nea dundum yi na ɔkɔ anyansafoɔ sɛ momma mo angu no bi na wama ɔsɛ monkɔ kurom nkɔtɔ bi mmra ɔbaa na ayefurukuru no aba kyɛ sɛ ɔtwɛn a wɔbɛtwɛn no na ɔni mu abotrɛ nti deɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ anuanom ei kenka baabi a ɔkenka no ma me anuanom ei monto mo bu ase enkosi da a awurade bɛba nkurɔfoɔ bebree na ɛnɛ yɛforo ɛne nea bi pɛɛ di nti wɔtutu baaburu num ɛna wɔwie nipa adwene sɛ heaven bi akora ni baabi a yesu bie ni wɔ ɔbɛba nti wɔ confuse nkurɔfoɔ but yɛka kyerɛ sɛ yesu ɔbɛba ɛfiri sɛ onyankopɔn ɔhyɛ bɔ sɛ ɔma ne ba no akɔ akɔsiesie baabi ama yɛn na da bi wɔ hɔ a waba bɛfa yɛ akɔ no ɔnyɛ nyame ɔyɛ torofoɔ ɔhyɛ abraham bɔ no ɔma ne baa mu enti yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ sɛ awurade da ne bɛba enti wɔn a wɔtwɛn no nkɔ so ntwɛn na da a ɔbɛba no ɛbɛduru so toa so ma me kakra hɔ hwɛ okuafo a ɔretwɛn asase aba no ne boɔ yɛ den no ɔtɔ ne bo ase ɛkyɛre ɛwɔ ho ɛkosi sɛ ɛnya mfefɛ fifi nya mmaeɛ no wote aseɛ fifi toa so na menkyerɛ wo aseɛ ɛnya fifi ne nsusɔ ɛnya fifi ɛne ɛsusɔ fifi no ɛyɛ berɛ a nsuo ɛsusɔ du na nsuo tɔ fii na wagyae na afei nsuo atue na ɛta nɔpɛ wie anwummere na nea Bible no pɛ sɛ ɔkyerɛ wɔ ha ne sɛ okuani a ɔdɔ n'afuo na afuo a wɔdɔ no aba no ne boɔ yɛ den no ɔtɔ ne bo ase nti yɛma ntam ha nnora sɛde na meka wɔ asɔre no aduaba a ne boɔ yɛ den yɛ kookoo na kookoo wadua kookoo a wate ne ntɔm sɛ mfie mmiɛnsa ɛnso mehu no saa wobɛte kookoo a yɛmfie na enum nsia ansa na wate nti yɛmfie mu ɔdene ɛkɔm a ɛbɛde okuani no berɛ a ɔbɛbrɛ ɔkɔfoɔ mba a ɔmfa hwee ma nanso okuani no ni da so sɛ so nya abotrɛ mfie na enum a ɔbɛte kookoo akɔkɛre hallelujah amen nti ɔmpere ne ho ɔtwɛn ada asa aba ne boɔde na ɛbɛso na ɔfa ɔpɛ berem ɔfa nneɛma bebrem ɛmoawe ogu so aduro ne nyinaa ne sɛ ɔtwɛn da aba ne bɛso nti ɔso ɔtwɛn akosi sɛ feefe ebedu na suso betwie hallelujah amen hwɛ deɛ wofa mu na wabamabu no anadwo yɛ awurade sɛ menka nkyerɛ sɛ twɛ feefe da no na twɛ suso berɛ no na wobɔhyɛ no wobɛduru ho akuafoɔ ɛyɛ nkurɔfoɔ a wɔte sɛ agyidifoɔ a ɔtwɛn awurade da no na wɔtwɛn awurade bɔhyɛ no akuafoɔ no wɔ abotrɛ wɔ nnɔbaeɛ ho praise God aberante a wotie mi anadwo yi mɛmpere wo ho wate ɛhu obi kaa ɛhu obi fie ɛhu obi sika ɛnka sɛ wobɛyɛ ntɛm na ɔkyena wowu agya hɔ nya abotrɛ te sɛ kuani na da bi ba a awurade de wobɛdu bɔhyɛ no bɛbɛtɔ toa so ketewa bi na yɛmuvu hwɛ yɛtam no aka ketewa bi na yɛbɔ mpa yɛ short na afei yɛafa atiefoɔ course anadwo yi na yɛadi ama hɔ yɛabɔ mpa yɛ ama ɔsɛ dɛ nkyɛmu wɔtwe no mo nso
monso monto mo bu ase nche brother wonso to bu ase nche amen mama to bu ase nche ene na wo kuru ni sika onya abotere na me betimi aye amachira ni awo di wani ato se we kuru wo sika we yiri ni we hwani no awurade di wadu sa aboshe no hallelujah amen enti monso mo amutie me anadwi no baby a Ayenka FM ekoduru no monso monto bobo ase obetumi ahwe ye wo Facebook Ayenka 93.3 e wo hosisi a yese wo so to bo ase na twa awurade da no to aso o se mo hye mo kuma mo den efise da awurade beba no aben so te o twa ya na mane a unim da awurade beba e da awurade beba no e da aben hallelujah amen but for me go 1 Peter chapter 2 verse 18 to 20 yantem nyame yodo mon kanche yesisa 1 Peter chapter 2 verse 18 to 20 Petro fo ma di kan etimienu nchichemu Petro huma edikan no etimienu a etifin sam se ese osomfo se odi nokre da amen ese osomfo se odi nokre da kenkan ma me efie nipa mumfa suro nyina emra mo ho ase ye tie awurade fie no yefo otwan ni suro ne emra ye ho ase emma mu wuranom ye wuranom enye won a wo ye na wodwonko enye won ma ye ne won ma adwonko to aso na won a wo hye mo so no so obi a wo hye wo so no so ezubi yefo suro ene a wo brase enche wa ase hallelujah amen to aso ai na ye adom na se wona hye yesumpo obi a otietia yenim ekura no yefo suro ene obuoni a brase enche wa ase na se ye yesa eno ya adom mayen hallelujah amen that is grace yes praise God hallelujah nya hantan enye bibi enye na mo se ye yesa ya adom ema ye to aso se onyankopon ho ahonim nti se nyankopon ahonim nti because of the conscience of God obi de awrahuo hunu amane a so obi de awrahuo hunu amane ente ehu amane a entene na ogina mu na ye anuonyam ben se mofom na so obi awyakoba ahonim nti onya abotre egira mane hu mu a anuonyam ben se yefom na wabobom akurutuku na yabobom akurutuku basa ebi anya nyame yefo anu obi timi ni watabo wo dia se anya nyame a ye de wado obi timi ni watam but o se onyankopa ahonim nti unya nhyeso unya akuturuku bo no se akuturuku bo ne yenya den yentram ne yetram ade ye ne besi o se na moto mo bu ase se yeto ya bu ase a yeto ya bu ase jaya se yeto ya bu ase ye de ya jaya ebi yesa etia ya na mum sa mo ye papa na mo hunu amane na moto mo bu ase a ye na eye adom na wei ne efre na adom yes lord indi obi o so ba adom no akotra atwa mante but so shia ade ontimi nyina no de adom no wei bi bontokwa obi o ha ubetini atwa torato no so no obo kuturuku adom no wei but the what say kuturuku bo na wie no obenya adom no hye ne ho den no eno ni adom obenya adom enti oni ma bi tifie ho o twa wada ba hu se wo twa ne bia ehira ba na obenya wanya otwa ne abotre
na so se wotimi esi obo na unya abotere a ebi mu be hira o sister de o ya di o sister pa wa kire se oni mawurade na nya ne o kan wa be kan bi nya ne o ye wa wo be ye ni bi nia ohu amane huru ene akuturgubo na o twen na onya bone wo mu no Bible say wo be nya adom ewo mu hallelujah ewo nyankopon anim na wonya nyankopon anim anipa anim so wo be nya adom say wo kan Luke chapter 2 verse 51 na o say Yesu Kristo onya nyankopon anim adom na onya anipa anim adom na adentia adapa ne niam Yesu famu na ntuni na wankasa no onya adom fi nyame ho onya bi fi nipa ho enti nipa ntrocha enipa kutukubo enipa niam oye nipa no nya abutere wom. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. What verse ahe? Epacho medru verse 20. Ahenti kai ho. Na me hwem some time na so quotation na aka no. Ebe jagu ho da foforo. Kai ho na me wie. Ose na ye anuonyam ben. Na ye anuonyam ben. Samofom. No bubo maguturuku. Na moto mo ase gia. Oto bo ase gia. Hallelujah. Amen. No all God dey assembly say the question my your Bible room. What the question mark is see ho. Ubetimi ana wuntimi. Until the question mark see ho no. To aso e. Na mum say moye papa. Next boss moye papa. Na mo hunu amane. Na mo to mo bo ase a. Ye na ye adom. Onyankopon anim. E wo Onyankopon anim. Hallelujah. Amen. Yan tempo because Psalm 37. Psalm 37 verse 7 no. We na ya adom. E wo Onyankopon anim. O se dey. Psalm 37 verse 7. O se say. O se. Ade na ye mbirika etan time. America. Minim say tiefo ye koso ye obebo yen. Ni nya biri ni bi. Na afi ye ba ye nya abotre. Anyum. E wa kenkan ni. Aduasanson no se say. Chemunson no. Ye koma wurade. Na fo ma wurade. Na to obo ase. Twen no. Koso ba me. Ha wo. Die na kwan si ni. Ni na kwan si ni ye ti na obo afu. Onipa odi ne boso. Obi a odi ne boso nti. Hey. O se mabufu ntwa. Mabufu afu no mentwa. Neja bone ye. Ha wo. Na ebe wie bone. Ni aba wo mu no ebe wie bone. O kire na wo gira court. O kire na wo gira police station. Na mo wase to bo ase. Hallelujah. To so akra. O se dey. Jemu nkro no. Enkro no se say. Na wo be yi ni bone fo ho. Na o se antakura. Sankrofo no twen a wo be yi o mo ho. Wo twen awurade no. Obi a twen awurade no. Wo na obenya asase no adie. Wo na benya asase no wo nsa be ka boshe no. Yes. To aso. Akakakra bi. No bone fuo ni ho. Enti ama obu mfusa. Akakakra bi no bone fuo ni ho. To aso ba me. Na wo hwehwe ne tena bre a. Na wo hwehwe ba bia na bone fuo wa. Na wo ba bia wo. Hallelujah. 11 say. Edu aguru say. Na ahombrasefo abetena asase na wona obre wo ase no obetra asase no so na obeji won na wona obeji won ani asomdwie bebre obeji wani asomdwie bebre mu ada na obo wafu. Hallelujah. Aha na ebiri ni ntibidi wusi ni eka kire wanwumre ni se abotre tua patience pace abotre tua ide nwumre yi no ni eka kire se Abraham onya abotre etwa urade boshe ne nsa kan na urade so ka kire yense yenso yenyate se okuafo a o twen ebre obeso ne no baya ne boden no o so oyire no twen fefe ene asuso bre no enumere yi no enha wo ho enye biribia enche na wotwam na oboshe eba unshira enam kwa so wabotre nti wona nya abotre no wona wonya abotre twa urade no onya ahode foforo
anɔpa nyame wonhyira wo anwummerɛ yi nyame ɔnhyira wo na ɔnka wo ho ne nya abotrɛ sister nya abotrɛ abufuo no dɔɔso brother abufuo no dɔɔso nipa wɔkyɛ sɛ wohwɛ wɔn sɛ biribi nti no ɛdɔɔso ɛma obi biribi ɔyɛ no ɛma wo nya ade a ɛnyɛ nyame nka yɛn ho no ɔmmoa yɛn ne ba yesu din mu amen ìjàmà ẹ̀dá máa kẹtẹ̀kyi ní wọ́n di yẹn ní mpaebọ 5 minutes ṣeṣeṣe náà fi ewia yàfa phones no na yẹ di ama o. wọnua wate nsɛm a akɔ so nyinaa sɛ ɛsɛ sɛ wonya botrɛ ɛwɔ wasetrɛm wonya botrɛ ɛwɔ wadwuma mu wonya botrɛ wɔ nyamesom mu wonya botrɛ wɔ abrabɔ a wobɔ mu ɛno nti ɛna anadwofɛn no mene wo nyinaa bɛbɔ mpayɛ na wode wabotrɛ a wonni akɔ awurade anim sɛ awurade hu mmɔbɔ na ɔma wabotrɛ ɔma wɔ twɛn honhom wobɛtumi de atwɛn wɔ no awurade bɔhyɛ a wahyɛ wɔ no wobɛtumi de atwɛn abotrɛ nipa ni bi nti yɛde yɛti akɔ wurawura baabi a ɛne wo kwan sɛ nka yɛde yɛti wura ama ɛde sunsuanso ɔbɔne abrɛ abusua ama de sunsuanso ɔbɔne abrɛ yɛn enti ɛna nadwo yi no fo wɔsɛm kɔ awurade anim na ka kyerɛ awurade sɛ awurade hu mmɔbɔ na nya abotrɛ na nya ɔdoro na twɛn awurade bompaye bompaye bandela baba kabaya ndalaba se kabaya ndalaba ya bompaye awurade hu ye mobbo awurade man abotre awurade man otwen se awurade wa hu ye mobbo ya bompaye anopai yentumi ntwan enyum fe ya bompaye wona we kase na Abraham krapo na awurade otwen wo ma eni abotre a wode ma Abraham no Febi dume ye. Na yenya abotre ebiso kuania. Oya adwuma atwa abapa no. Ye bompaye. Ewi ase die Amerika. Esa abotre ye ninti. Biba bebre na ababa. Esa abotre wo ninti. Adwuma ye bompaye. Hwi abotre gu afiefie. Hwi abotre gu ankrankra mu. Hwi abotre gu afiefie mu. Hwi abotre gu nsare mu. Hwi abotre gu Ghana mu. Hwi abotre gu Kotokuba mu. Ewo Yesu dirimo. Ewo Yesu dirimo. Ewo Yesu dirimo. Ewo Yesu dirimo. Ya bompaye. Nyankopo anabue enyumere awurade abotre fadome yane mana abotre wana watu Amerika won kwahye bebia edi wo hawo yadi niema bebre gu wonso anyway tiriway Enchewu wadu won ko shebe bia efo diamba enumre ya bompaye wo Yesu dirimo Jesus Christ ya bompaye awurade ada wase se wadi nkuna mama yen awurade me no bompaye twa to okra awurade enhye yeden ne ho nkonko ahoɔden no mo ayen ama yetumi atwen na yetumi agina edabɔne mu ene ebre papam sɛ ohia ba yetumi atwen sɛ ahokyere ba yetumi atwen sɛ eniema bi atwentwan awowɔ yɛn na ensoye wowɔ yɛn na enhyehoma akyekere ya yetumi atwen na yatwen wo bɔhyɛ no ɛnɛ anadwefɛn bompaye ka kyerɛ awurade sɛ Jesus Christ onyi wo mfiri sɛ eniema ni nyinaa mu na wotumi adew ho ye bompaye ewo Yesu Kristo sɛ awurade hu ye bompaye awurade hu ye mabɔ ye bompaye ye brɛ mu ye dene awurade ye du bia emu ye dene Satan ehim ni be free ne wa hyɛ wɔn bɔ awurade hu mama bɔ awurade Yesu na je hu ma free Sodom ni Gomorrah eniema ekoso ọ̀tẹ́yà yẹn ni ntí bẹ́ẹ̀bi a bọ̀nsẹ́mẹ́ yẹ nípa adwene sáfẹ́ diẹ bẹ́ẹ̀ma ni bẹ́ẹ̀ma ṣíà ọ̀bá ni wọ́n bẹ́ẹ̀ ṣíà ẹnu ti dẹ̀ yàrá ewu abẹ́kú yẹn nsọ esi abotire yẹn ni esi ọ̀tẹ́yà yẹn ni mi yàn kó bọ̀ wẹ̀ ẹ̀rọ̀dẹ̀ bọ̀ yẹn
Erade Joma, Erade Joma, Mauma, Wokotokumamu, Mauma, and where baby, a red one go do, Erado Buamba, Jesus Christ. Amen. Me try. Na me retie. Ania, abetia mu wadasio. Me Jesus. Danka chana waba wa semebo se obefa no de mi agotu eni onyankro wa semebo se obema ekunim na inchawa maso enu timi retail na miritie ania abetie mu wodasio mirija bitisa danka chana aba yamisrao eda Michael se wadi anim edi abisade adesrede akọ ewurade anim Yankopon onhyira wo pa. Amen. Sabri baby ayadu no aka yen few minutes. Na yedi adwumadie no ena ya asase ebe awiye. Ba yentimi ma radio no so a yenje etiefo we hi asem ene we bisade owo ma awurade se ye bebo mpaye e de ama wan adwe. Me de ahenkan numbers na ofrepe na wafawo no na wasem bia wo enwumere dwumadie no wo de atodwa no no ma no ne edi kan no ye 0554 820 910 0554 820 910 and 020 0201 944 485 0201 944 485 ubetimi afre abem na ya jew enumere bibia echiro so se o yare se o yeden anadwe wunti ane wo radio yi so se Ewurade asoma yen se yenima wo na Ewurade mfa ye so na onjew anadwe misi number no so biem 0554 820 910 0554 820 910 0201 0201 954 485 0201 944 485 0201 944 485 0554 820 910 Yewa hase ye jiwa bem na ye ne wo age ohaw bia edaso anadwi na ya bompa ya ma pacho bia baso hello pacho adumura na waje so obehwe yenso udini baby afrefi sorry and na your first time because we feel the family kwesi etio ebe bompaya ma why cause tie yen kwesi ubeti say ye bompaya ma 0554 820 910 hello yenchia no meka adumura na waje so obehwe yenso adumura o se obehwe yenso udini baby afrefi ne wasama apese ye ka kire urade Paul Jomo radio ne kakra hello what's all the Paul frefi asimfusu good ede na yen kan kire urade ma wo anadwi
Patrol country ready say and then I see our fear simple a shame so bomb who by any mebusia. A same year and 2 and a dear dear that me a ready. Amen. You better ready as Yama Wati 0554 820 910 0201 944 485 0201 944 485 0554 820 910 Adumra na waje sese obehwe yenso. But your poor and come the quotations no. Quotations no tie me wi a me de ni nyina beto dwa bebre ho a man kenkan de nyina be ma why. Me ba you. Me da se 0201 944 485 0554 820 485. But you also 0554 820 901 0201 944 485. Your ase ye fa we hia asem no na ye de akwa Awurade anim na ya kasa kire Awurade na Awurade di muaye abrew enti ubetimi afre emprempren na ya jew abem sisia 0554 820 910 eja Sobia Maya yen kan Psalm 37 na ya ugina no ebi odu am say I think so do verse 10 no adumura na waje sese obehwe yenso pato bajum radio no na etimi etio udi ni ba bia frefi hello wefi so pato fra na wajum radio no na watie ohun wo o telephone so enye sa obeye dide onte dia ye kan yenso ye nte wonka pato pa 0554 820 485 0554 820 485 Psalm 37 no 10 no say 10 no say akakakra bi obonifo ni ho na obonifo na wo hwe ne tena bia na oni ho ti obonifo a ogigi nipa ontimi ma yentwen Nyankopon no akakakra bi ohwehwe na unhunu biem ti adenti na yenya abotre na yentwen Awurade na nia Nyankopon ewo ma yen no oma yensa enka eni emirikatu bibribi manantie mabawa empenifo a emirikatu bibri pacho udini baby ofrefi mama obefia wasema opese o kachire Awurade anyumre yebebo mpaye amaw na onyame a ohuni pa mobo no wadane abehwe wate amen kositie yen 0554 820 910 0554 820 910 ye amuti enkan eye King of Grace Chapel Ghana yewo Akim Asene yene Asene amusiye no ene di nhwe anim yeni amusiye ho pa so ne ne amusiye no ene di nhwe anim ai ubetimi afre yen anase ubefre ahenkan line no yewia ye de ye number ebetudwa ekire ubetimi afre pacho adumura na waje sese obehwe yenso hello pacho udini baby o frefi Ajisen nyame adum pacho timi nka yeti o nyame shirawo wa onshira wonso hello okay oshirayen 0554 820 910 0554
820-910. Yeah, I'm saying Kano King of Grace Chapel. But still say, I want for enche na why day. Na we trim. Inchi adenti na yema obonefo enya ahoɔden bi na ɔtwɛn a yɛtwɛn Awurade no yɛntimi ɛntwɛn no nyabotre twɛn Awurade. Verse 11 ne say na ahobrasefo betena asase no so na wagye wonani asomdwie bebree mu. Ahobrasefo wona ɛwɔ abotre no obetena asase no so enti bomodin say ibinya abotre na ya twɛn Onyankopɔn. 12 ne say obonifo susu ɔtre ne ho asɛm na ɔtwɛre ne se egu no so. Ne ɔtwɛn no ɔpɛ wasɛ o ti da bia no na wɔ plans foforo a onya wa ɔde bɛsɛ o. 13 ne say Awurade sere no ɔma ɛyɛ saa no Awurade sere no so obonifo bɛ sɛ ɔtwɛre ne se gu ɔtre ne ni so a Awurade sere no mepacha wo din ni ba bia wo frɛfi wantimi anyina so betimi asan frɛ 0554 820 485 0554 820 485. Hello. Ubetimi afre 0554 820 910 0554 820 910 0554 820 910 and I would have phone here 0201 944 485. Yede somno bebe wie sisi a afrefo a etimi frɛ nyame nhyira om ene da edikan a King of Grace adom time grace time adom mre a Awurade afa yeso edi dwuma bebre wɔ radio stations ahoro no so no ene yede aba ahenkan FM ha aha de no nye all night radio ba ko no so de all night aha eye donhwere baako na donhwere baako no mu no yede ka bibia bom nyame nhyira wo sɛ adom ya ene na awotwe wobɛte yanka sɛ ɛwɔ ha maka wo sɛ yɛn amote yanka no ɛyɛ King of Grace Chapel Ghana asafo a Awurade Nyankopɔn ɛde abesi hɔ awiye bre ɛde nyame asɛm ɛtete nyame ma na ɔde sunsum ahoɔde ni mutumi ni akyɛdeɛ ɛso akyɛ asɔre no na ɔgye nyame ma efi empokyiri mu ɛno na ɔde asoma yɛn wɔ ha anwumre ya anya aso ɔdene na yaba bɛyɛ adwuma no ɔma etfrɛ yɛn ɔma ntimi amfrɛ yɛn yɛbɛbɔ mpaeɛ na mpaeɛbɔ no mu no Awurade Nyankopɔn de ne nsa ɛbɛka wo ne ɔfrɛ ka yɛ bia no Awurade Nyankopɔn ɛwɔ ha sɛ otiw na ɔyɛ ɛde ma wo yɛnua kwasi frɛ yɛ efi ɔda ɛsɛ ne school kɔ saa nso na yɛnua baako frɛfi asimfusu sɛ ɔde anu nyam ne aseda ɛma Awurade saa nso na yɛ maame baako frɛfi anomase sɛ yɛareɛ nketenkete ɛha no ebi mu frɛ yɛ one day oka ohyira yɛn sɛ nyame nhyira yɛn ɛna ebi mu nso frɛ nso wantimi wɔ line no entimi anje wɔn amen na menemi nuanom a ɛwɔ ha nyinaa kan akoma bom na yabɔ mpaeɛ ama mo ansa na yɛfiafidie so enti yɛnua kwasi yɛnua a ɔfirifi asemfosu ɛne yɛ maame a ɔfirifi anomase ɛne mo amaka ne nyinaa no mo etie mi a momfa mo nsa entom akoma so ebra me bɔ mpaeɛ Awurade nokwafoɔ amen woyɛ nokwafoɔ na onwuma a oyɛ no Awurade ɛyɛ yiw ɛne amen yɛ bɔ mpaeɛ anwumre yɛnua kwasi a ɔfrɛ ɛwɔ ne school ho Awurade me bɔ mpaeɛ sɛ wobɛma no ɔtwɛn honhom na wɔma no ahoɔdene na Awurade watimi apem akɔ n'anim na school no watimi yɛwie
so akodu ba bia eye dene a opeso osan na chi a ewurade me bom paye anadwi e pia no wo Yesu dirimo say yes kasem say yes school visit tia say ye die no Yehowa fa wa ho di piano fa utumi piano fa wosre piano ma ne nko nanimo ma ye nua ye wie school no e wa asomdwem ava ye nua ofre fi asimfo su se wodi na asiema ewurade no ye ne nyina kabom e de na asiema ewurade ewo bambo soronko a ewurade boyen obo Ghana eni muni penyina ewo yare abiemo enhwe so pa ewurade de hweyen amama so tiku na Ghana de ewurade da so gira yen na so ye hye nose mask ne ohoro yen sa na yo je enempa odi yare no wodura bai e kire se wo betu yare na se me bompa ya na dwi se pagya wonsa afa ye maame a ofre fi anoma se yare nkitinkiti bi ha o Yesu anim no o sa yare biara me gira Nazarene Yesu diremo esa o yare se yare bi ha o anadwi ewade momra wo dem ho ewade momra wo ni padua ho na omra me sa o yare afa me bompae o ma frɛ ya wontimi awuram o ma tie ye ya ewade oba bekọ akoda me bompae edi munu Yesu mojamo ewade bambo ewade nwosra ewade adomo ewade hwasopa entomo so entomo ne mama so entomo kuru no so entomo yere so entomo juma so ewo Yesu dimo ewo Yesu dimo ewo Yesu dimo anadwo ente na wiamu nyame a wo hwan anadwo nyame onhwem so obi wo ne den odam wone empo wo na dam wone muwa na dam se den bi wo ho a aboa bi hyem a ya soma no se wonkodi bone a ena anadwi na djuma nsai na djuma nsai na djuma nsai na djuma nsai me bompaye e de ma Ghana man bompaye se urade num Ghana erade nom na adodan kwa kufu ado woni ne mpanifo ene mpanifo wo Ghana nyinara erade nom Ghana odi ahye won sa no erade nyini hu adi nkoso nkyere won wo ma onimu de wo ma ye hawmu problem no onye mu solving wode be solve yem problems ye wo se o man me bompaye e de man temu sha onsa panifo tutu mantewia no ewurade ba mbɔ hwɛm so afei me bompa ye radio station enchen so di hyerɛhyerɛ wɔn sɛ kɔ so tere wahye mu ma tere wɔn kwaba mu na mo nkɔ wani mu me di nipa ɛyɛ adwuma ɛwɔ radio station ha ɛhyɛ wɔn sa efi radio wura ebesi ketwa wo mu no ewurade hyira mram so bambɔ mram so afei ewurade mfoma no ngo mo tere radio so a manu asam nsayare manu asam nyini bamba me bompa ye ewo Yesu diremo afei me mpai bo me bo amount say ihu enumo unhira wo onchewo na onka wo ewurade ma anadwe wo nanyo de ade eche onsori nkura wo so bi yare de dem ntimi nkeka na ho a ewurade ayarsa enkono so ewo Jesus Christ diremo na donenti amen amen. Me out in Kaya Frame or Sofo Frank Quesin Cancer. Mina erade di King of Grace are sorry. Me tia no. Me a sonum penny for Eda Michael Techi or Sofo Bosheba. But ever fast are going so near chia ya sormanina. Yamin count. Me chia ya sorry a erade di be fufro or Bremes Kuma or Sofo Triano or Sofo Fury. Erade count. The champion nyame onka ho afei mechia vision school ra awakase obeboy esa dwumadi nyame onhira ho afei Mrs Mary Nkansa onso wakase obeboy dwumadi nyagopon onhira ho pa na na emu ye bia no enkoso ewo Yesu diremo mu obi amonchia ho me wo fa se ba ko bi wo kede pram kese na ton o ton radio yi de o se radio ba ko na o mutie ni de we ya betwa no tenu anse obo hu dawuro okuro no mu saa ye fe no kwasi kwama michia no pa oti utie me ba me frɛ no ye fe no kwasi kwama michia no pa wa wo fa mic na kasa yi mic t
apraman pram kese brankese good pram kese asofo bosheba papa mechia me ho kafo Mary bosheba ene kia station for mom di dwa honi na ya me adom na de pa hye a obi hu sene a omani beje obi bebire be ka pepefoni na tie abozege ahenkai FM o na almost radio dey abozege amen afi number obetimi afrɛ me 0245 we ya me am personal line 0245 979311 0245 979311 say adonto me ya ye wonda sene yankopon onhyira wo adumura onhwe so amen Ahinkai 93.3 FM